Genesis ti aduanan. Na oshe ni fie pani no se. Fa aduane dodo a obetimi aso ahyehye nipa no nkotokuo mu amaama. Na fa wo mu biara dwetɛ hye ne kotokuo ano. Na fa me kuruwa, dwetɛ kuruwa no, hye akuma no kotokuo ano ka na buro dwetɛ no ho. Na oyo se de Yosef kae no, ade akyin yara pɛ na wogya marima no ne won funumu kwan. Wo firi kuro no mu koe na wonya nu akyirikyiri no. Yosef ka kyerɛ ne fie pani no se, "Sorry, ti marima no. Na se woto na ka kyerɛ won se, adenti na mode bone tua papaka. Enye de mi wura no mu na okena mu ana. De mayoyi maye bone." Na okoto won no, oka nsɛm yi kyerɛ won. Na oka kyerɛ no se, "Adenti na mi wura ka saa nsɛm yi. Empare won ko ase obɛyɔ saa de yi. Hwɛ, Peter ehunu no ye nkotoku ano no. Ya de asane fi Kana asase so abrɛwo. Na ɛbɛyɛ den na yebewia wura fie dwetɛ anasika. Won ko ayemu, de obehunu no ne nkyɛn no. Ma no ngu, na yenso yɛbɛyɛ mi wura nko a." Na ɔse, "Enye se de mo sie no. De obehunu no ne nkyɛn no nyema ko a, na mo de mubedi bem." Ɛna wɔn nyinaa yɛ ntam soɛsoɛ wɔn kotokuo totoo fam. Na ɔsane wɔn kotokuo ano. Na ɔhwehwɛe, ofiri ase firi ɔpani no deɛ so de kosi akuma no deɛ so. Na ohunu kuruwa no wɔ Benyamin kotokuo mu. Ɛna osunsuane wɔn ntaadeɛ mu. Na ɔde wɔn ne soasoa wɔn funumu sane kɔɔ kuro no mu. Na Yuda ne ne nuanom baa Yosef fie. Na ɔda so wɔ hɔ. Na wɔhwehwee n'anim ase. Na Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ, "Ɛde adeɛ na mo ayoyi. Munim se onipa ɔte sɛ menim nkɔmhyɛ ana." Na Yuda se, "Ɛdeɛn na yɛnti mi wura, na ɛdeɛn na yɛnka, na yenyi ya no sɛn. Onyankopɔn ehunu won ko amumuyo. Hwɛ, yɛyɛ mi wura nko a, yɛne de yɛwohunu ne nsɛm kuruwa no." Na ɔse, "Empare me sɛ mɛyɔ saa. Na de wohunu kuruwa no wɔ ne nsɛm no. Ɔno ara na ɔbɛyɛ makoa. Na mo de munsimfa asomdwie nkɔmɔ agya nkyɛn." Ɛna Yuda twipini no kaa sɛ, "Mi wura, mesrɛ wo, ma wako ankasa mi wura so mu. Na ma obu mfu wako a, na wote sɛ Faro ara." Mi wura bisaa ne nko a sɛ, "Mo agya anan nua bi?" Na yɛka kyerɛ mi wura sɛ, "Yɛwɔ agya akɔkoraa ne nkwakora bɛkumaa bi. Ne nua wu, na oni ba nko a aka ara ne no. Na n'agya dɔ no. Na woka kyerɛ wo nko a sɛ, momfa no mmrɛ me, na memfa m'anim nhwɛ no. Na yɛsi mi wura sɛ, abɔfra no ntumi nya n'agya hɔ. Na sɛ ogya n'agya hɔ a, n'agya bewu. Na wo se wo nko a sɛ mo nua kumaa no anka mo ho ama a, morenhunu m'anim bio." Na yɛkɔɔ wako a m'agya nkyɛn no, yɛka mi wura nsɛm no kyerɛɛ no. Na yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, "Monsane nkɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn." Na yɛse, "Yɛrentumi nsane nkɔ. Sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho a, yɛbɛsane akɔ. Yɛrentumi nkohunu ɔbarima no anim, gye sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho." Ɛna wako a, yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, "Mo ara munim sɛ mma baanu na me yere wo maa me. Na ɔbaako firi me nkyɛn kɔe. Na me se, ampa ara teteɛ na watete no mu. Na efiri hɔ no, menhunu no. Na sɛ mofa oyi nso firi me nkyɛn na abie bi kɔbi no a, mo de mi tiri dwono nam awerɛhɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na afei, sɛ mekɔ wako a m'agya nkyɛn, na abɔfra yi nka yɛn ho a, nso ne kra fam abɔfra yi deɛ ho. Ɛbɛba sɛ ohunu sɛ abɔfra yi nka yɛn ho a, obewu. Na wɔn nko a de wako a, yɛn agya dwono nam awerɛhɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na wako a di abɔfra yi ho agyinamu wɔ m'agya anim sɛ mamfa no ma mmerɛ wo a, ɛne na mayɛ m'agya bɔne daa nyinaa. Na afei mesrɛ wo, ma wako antena ha nsi abɔfra no anan mu, nyɛ me wura ako a, na ma abɔfra no ne ne nuanom nkɔ. Na sɛ abɔfra no nka me ho a, mɛkɔ m'agya anim sɛn, ɛne na merekohunu bɔne a ɛbɛto m'agya no."